charges ne so monte so mo say afi wan na beka kire mo say ade ne so is that no yi ya o de akoye nkabo mu wo yesro ho yi is o ma yi afi 11 no e de call VAT e no mo nim say VAT no so de wo ye hwan wo betua VAT no ya maame afi abruni o o ye ajatwumasi o o ye tenabo aten o o ye hwan obi abetua o ye sister kosu o betua VAT ne de o ye dan o betua radi nyankopon ai na de mo boya bra yesu breku ai but say na me kan no budget no ba bi e be kan du bi e be kire mu say yero mahama mo abreso de freeze it to employment so ai we mo so aye bi yeah amaye bi in the say public sector ain't me for bi adwuma ni oya mo ka no say last time the finance minister ko ka say adwuma ni why choke ai o say ayi kura kan bi me gina mani mu me gina mani mu kan eno ye be ka say yes sir ba bi akodu yes say almost so freeze public sector no untumi mfo bi adwuma mbiem ndizi ilavi ko ayi kura mai IMF mpoma imponi o ni nyina ya IMF conditionality okay and I feel say implement no because me mfa nkofo adwuma mti yanko IMF budget 2023 no eye conditionalities ya any nkomo a omudi IMF eye nkomo omudi wa IMF ho no eno na yehunu no budget ni bazo me say no enka no e dey na enka omanga say IMF kunyese na enka anyuma yefo ene aka no enti public sector ho yentimi mfa obi adwuma for about 3 years or 5 years ya mfa obi adwuma e dey school no ya kwa here and who could be an who could be any yeah, by an air and Munkungu who square we have 3 years and for Juma and then you start now you start no as I say because you start no me best 1 billion and it to 1 billion now sir is it 100 billion or 1 billion I was me check it o ma yi sika de ato ho almost say within 3 years no omo be create enwuma 1 million and ya magana for until you start no Ghana for mfa mo hu nshem Ghana case obatampa ne ba ni bia so that say obatampa ne baba ko ni you start no pe mu na to nsuom da bi on de so no ye maame na wu ma onwu ye oda so tiase oh maame owu ye ene enu bi ne nya ne baba ko ne friend you start so ejabi tiase anu mo kan say enu anu no ejabi tiase eti maame obatampa saying 1 billion 1 billion 1 billion he be create 100 is it 1 million jobs 1 million for 3 years nti dey be create no tino ye close pun we no na pun we so abi so isa we are 2 man we abi ai say e sha say NBSSI obatampa kro ya o ono agusu nwan ne ho sinu ena ye dum no oba be ye Ghana Enterprise ena neni nwia ba ko batampa ni nwia ba ko se ne baba ko ne bebia na yera jonkuma wo no mfro nep no na nep no so wo ho ena nep no so ye gu no twen le be wura NBSSI na se ena nsisi ya ne se nya you start when start ayi yewura nkansa kufin kansa na start when start hey adio na ajapa ntimi ama o ajapa de onu wewu ami asie na nakura ajapa tonsio ajapa na se oni na mu ajapa wewu ami asie so obatampa na so te ase na de buku ni ntem na obatampa so onu so ba ya che obatampa ba ya che ona so ti di oti ya enya na odi nkabo mu abayi o kan wa mu na bubu Ewurade Nyankopon ba se V8 no so V8 no masa na me V8 asema o kan no obi sika onya ni sika kwa goto ni V8 but Endra hu who say ordinary no say oba parliament nanka o kan bibia nanka o imagine so but Endra obi amu anu masa na de yi mu agdo yi mu se aka adwo ba ko se bi na mu ni Endra minority will be a so nyom anu yase ki entrem eni yase yase chinchira ye entrem na bible quotation na mu masa ye entre ye see I just hymns some hymns ni dey so called finance ministry fa o be ko na kura no ye chowo so eni ene
Soro Masa. Oh man, you mara. Ready to go for hips today. No to riding family. Sibia, hips today. Yes, so confidence ministry. Hold on, no, she didn't know. Chrono. Uko huru no a. Yes, yeah. Munya botru na. Hips be almost. Mubuchira ye na mo finance minister. O nka 360. No kan him sa. Mo Vanessa. Hey, ready to go for. Ya man pay for bi 360. Ono so be kan tro konkuno. Na we need that so. I no so press the phone mo. Sa. Ya me need that so. Okay. Ba ko do dem. Oni akwakora tena da. Ese ene na mo. Na ko kra. O to nyum ni cheni mu. So dem want this name papa. O we na finance minister. Oh yeah. Oni ni di nkomo no kra no. Oh. Atimu case. Ready to go for. Hey, quotation I can see names. Oh no, the original quotation master. Aye. Baumi also to be quote to be. Oh, I don't say some friend about Pele. What's the say? Pele. Yes. That's good. I'm a baby channel to Sabia. Pele. Oh, yeah, dear. I'm not saying. Changes you to have the years say Nanka Pay Kobia or sick one at the neighbor. Pele or Bobo. They said not to Milo. Banana and super. Wow. Milo. That's Milo. Papa. Hello. Chrono. Oh, yeah, me. Ghana. Who need data? What's some more Milo. Oh, Ghana, dear. Who did data? Now, who phone battery this uncle lower. Hey, what problem? I'm some too. Our room not. Yeah. Dio. But we pay now 7 hours. Yeah, dear. Economic management team no. Team mobile no. No mum. Mo na ka board dey. Awo rado ya ni. Nti don't say. Ready. Endra so omo support Blasters nyina Nyankopon nhira wo mo. Omo to say. Memo obi abamu mu. Hey. What in South Korea for bo? Oh yeah, you better omadi. Aja. Yabeti mati omadi ba de refi fo na FIFA fo ye ya mo mafia before de. Eno na was ye di she tirimu say. Ugina park ne so a. Referee ni ndi mboa wo. Omo akaka ho nyina mboa wo. So de no hye wutirimu a kwesa abrabo. Unu say ye wo nkwa na wo bo. O ma me bi nka ho papa bi nka ho wo fa bi nka ho a. Ugbobo ni ye. But ye wo say o na me wo fa ne mo ho no mo moa me ma me wo. Eno na ya uta mistakes bi bre no. Aha. It's almost call park and some fan show with him say referee ye kura no line man on kabi mayen officials na abani nyina omun kabi mayen but ye bebo ball so that's ye obo boss na nature kra obedi aboa o but owo no ebi wo no so a obebo ni nyina ebe wi achi no o da bi no amafia o ebi no ye o sa de nka omukran ka nyanko kra na se obo bi na nra kwa nso eno ebobo no ye afam die nyina Come Facebook, Mumbra. Abusa for Mumbra Facebook, AHENKAN933FM. Mumbra share. Sama ya ka yesro baka se na ko fe Mumbra shumeni. Oba hu. Skills na. So oba hu a. Just person. Skills no. O yi wo ho. Oba hu. Nya agro, o ya de. No mu twa na kre. Ndi ejabo se de na meken no. Ebi wo ho no ma obeye wa fam de bia obeye ni nyina no. Na be wi ebi na no mo ye yo nature eba sa nature be boa wo na no nature yo fa hin ni say enra na ye say referee enra na ye say referee no be ka bia mai but referee na kasa na Ghana fo ho ye na hi oh yes sure most one ye start so referee no US mafia no
Ghana for ho ye na hi referee no Ghana for wo hwese de no ni ye nipa guy ni say du ne kasa no a utimi say na Ghana for we are South Korea mative ni o mabo me no bia atwa beto 6 million o hwe am game ni bi ye betu omadi oh yes ye betu omadi against Iroga no hwe me say ye betu omadi ania mon kan kire wo kuado se saa de no wo ye ne enra no wanya onim emu de he so oyi ayi film no kudusu film no da bi say kudusu oyi ni film ani de da oyi ni film no omo yenu nyina na omo adi obi adi yellow so I say na dede no already na dede na wabre dede ya kasi wonyi ni film bayan ganja so wonfa kudusu nyantoso basa me time a me yes onyi dede film no ebi oyi ni film aka ye ntimi nhye but o maintain no no ano e na o share ye fine ejabuwe ono na de a wo hwa no so obehye go oni na nkwa problem because the day obi anisa no wabre by why Kudus say Kudus no so adi yellow but we also have another player no so adi yellow gira pitch no so o hwese na all pre wanim ho na likely say one way yank obesa another yellow obonko ni because when ye key player no musuo ni pa ye Kudus ball no so obehwa na ni nyina gina Kudus so because Kudus no nya ball na obetimi atwon obetimi ashuti ento ye player na ono na ya build team no on ento when say do get to a point onya ball nipa ayi Portugal for 3 no mu jane so eti no boa maye no ye players ni bi ho da ho enti na obi ya build team on na we free e good say some mistakes ni na abuy in first games na kan nyina obesua bibia film wansia de ne ono an jejereje obesua bibia film enti munya botre na mkoso an support no obisa adofo musua de adofo na ye omutie me wona mfofo ado bebre a omutie afutuo pa o ka sa ya omutie pa sa e we nyo chim we de ye ka no ni ado in general no aye omutie ani e bia chiman ochiman fo no so ai ochiman fo nduom na ade otu ado no yo chiman onyo chiman mbese mi busase aka general na wi ado bebre omutie na say egugum ani egugum otu ado egugum adu baba wa sheshe ni ye pa why ya di me problem wa endra me problem nyina me nya ye about ni amehwe ye no omu close chair first half ni nyina ye bebogu ye o first half ni de na obo no na wase ye yo no ni any option ye bia ma ko meku ya dabi omu close chair enka ye bia nka first 20 minutes ne kranka mun close na ka 15 minutes na ka ye mun biem ajabo ke be di bebre ye ko ba ye omu biem hebo omu boy o se omu bo Portugal fo no on se ne ye person so ano first on se ne ye di ready bon se wo ko ne wan ready waso ba ye hye and the first no wo de attack et wo di ready ahu ba bi o de ball ne fa ne rings ne ade SDA so for be say ene ye ne senior timi di rini ene ye ne ene ba bia wie ye ene ye ne by South Korea by omo de bet o madi ba mo ya mo wa say ye bet mo say ye bet entwa but omo de ne da ben Monday I think so Monday yeah me that's is group A B ni bebo munya didi ye bet o madi Monday but yeah me sure Monday coming Monday one beba bet but my yam fa won mo say ye kwose won mu easy say the me Portugal no bet ma ka say na Ghana ye confidence na wo soro na ye nim say bet ma hye won mo but omo no musuro yen yo no musuro yen but ye kasa dodo ya susu ne yete ya me sika pedede ye nim say go susu pedede ebi na to ayi o inaki boy ye na wo senke ye na me acha de go what to fa ye pedede dodo na onya we ona na nya we ono personally no nya we say na say boy ne na yes oh ona na nya we etu share inaki de no no ya we bo kurabu aja to wo dimirika kofa wo so nya we are you there the thing is wrong inaki de no keeper na ye keeper no we shoot tactics bi ordinance once we da from no who say inaki afa na wo pan ho no and ordinance emia inaki ni nai so and what tetre ye no what teto ye no ahenkan fam bo wa ko bobo biem jo
Adai. Say BC and work say. Oh, Nadia make us say. You not say Mukodia question 5. Oh, Adam, I had. Juma ebedi Oh my Endra players me dem any job. Oh, Bobo. Na mo amuso want me ankoyi mo na ho tax. Oh, ye be. Enti na kide na manfo company nya boy na. Wo ye player on se wo dimirika no bi na ka kakra bi kura na. E na me Kenya. E na me ka se nyo no a. But wo si da bia yo no a. Ba se na wo si na ni na no so se ebio ne sa be ka ball no. Enu mom de no na ni da no so. E na ne first touch no. Na nka wo se ko obo. Ko born straight a ekebe ko pon e sha ase ansha obi anu se ko atro ba no ye na adwese odi kan beat keeper na ansa ene na e mark keeper so yusu na adwese da bi ade mi dem hu se fu ni mu o da bi na wo bi kuta ball na dimirika ba be fon so waja to obi kan be fa so e to fa ho e sesen. But Portugal yesia omu be be shia mu bia o de mo kan kire mo se be bia omu be duru bia wo mo mpe nsuo ni samena nware no mo ho bon be bia be shia mu bia me so mo ye ma no papa Portugal wadi ka che wadi ka che wabo ye be shia mo round of 16 okay tournament yi mo sa mu free stage ba mo sa aye be shia wo eti mo be ko na se ye ba sisi ya ano chi mo ba fie na nsia kire se me tie o kan ta do ba ko ne se wo mra ado ba ko ne ba de anya mo be ko na ado ba ko be hwehwe na ma hu no mi musule mu ntari mu na so ado ba ko ndi mi hwehwe ado ba ko na ma pa de anya la ai ado ben ya ado ba ko ne se me ka jase mo nko bi ba cho wa ba dadada wa ba ai enu na no sa ba ya na numere no anu ba okoye dai okoye dai okosupport ye anya wie ado ba ko no mo nchira ado ba ko ado pani no mo kan na ado ba ko ne se wo ma ya wo mra yes no mra yempa se bi Andros da na samwa video bia me hu ikura ka ho bi kura ti ga eni wa regions na ado bet fie edi mo se ado kese ne mra omla na nka ado ba ko no yempa adu mienu ho tenten no no mo kada na ado tietia ne mra yempa se bia na do agbo bi din debi bonim no obi ya ga se abo ado enya ado fo bebra ga na fo bebra tenten ado se me nka ncho se wate wo mra ya ready budget wo mra me chichiri enti ye mo ready obon krata rim na budget na ba ye no ye hwe ye de obon krata no report to fa ho ana if you obibi kan o de munwie ya tena mi si wa no munwie momu ana ya sa ba no so ready ya go enti de obon krata de sesen menko Ghana de shimama ya mamu nyina mo achi ebiem sa mama kwa ba ede ba agi atum kasa fidie AHENKAN933FM FM so na jumadi osigusu awutie yi eye Maakye da ubonka atani mu na obenya eye Maakye jumadi ni mu na obenya da ubonka ataboboso de bedi ano no anopa no nwotwe abo apa ho sima no aduonu baako 821 kafra na eye adwenpa hene kofi mensa adwen papa na papa endu anum kan menne merima pede the beauty queen mother Mame efia ampofwa ne yasi nkunya yedi da obonka ata ne ede eba no na de medi kan ede bai eye Ghanaian publisher na mede bai na wode atudwa kire mu se eye osuafo risk asem tutu yaso ne munyamfo kinofori ata ene eja wagye ne white no na Ghana ye franka no guni komo atese nya agro wasi 11 no wateso wati 11 so de aba ohanji chemu baako wati so de aba 1% na mafo se sudodo na aba hunte so wanti so aye ntua wasi watie musufre wati so enti eno ano no enho asem de boka tai enso ede aba owie no wase aban ade hihie bi de agu akwa so a wode ba be hwe de aboa se de be ya akua ye dwumade betimi atumpon pa cha senya gro e wo mantem akomako enum emu eno so wonsem wode aba na osofo iskasem to ya so onsansa na obekom ya sebedwafie no na mra sebedwafo ni bi dom kase ne dom ketua no e kire se nyade so mama ne kwan ma na bekenka budget no omu hia no yampam ni mfira aban ni mu se yampam ne pa de omma ne mba ho mekenka budget ni nkire obia anani na na dan kwa gufu ado akora ono na ede papa e kwa so ye ho nti ode ne nsa fam na sebedwafo ni tiri ho fa ho saa nwa ho hu from ade wagu omo kwa tuachi saa no moti ase ena papa e bekenka budget no to kinka wie ye no ena wodam na sebedwafo ase so wode omase se eja watimi wakame wempene chenchina atwa yi nyina achi omama ne kwan ya wobedi ne dwumadie enso awie ena da oboka tai enso di mu asem ade aba
na Ghana man panyin abede che Dr. Alhaji Mamudu Bawumia na ekasa yo wo kyerɛ mu sɛ yɛmfa ɛyɛ gold no ɛmfa nkɔtɔ ɛyɛ frango ni bi oil no or say why endorse use of gold to buy oil products to papa na ne kura yɛmfa yɛ gold no kwaje ayi oil yate asembe ni say si ya ho kyere yɛ ti yɛ gold yɛmfa nkwaje enti we Ghanaian publisher da bokata no emu ensem na wose ɛyɛ fu enso so yɛ de ma ɛyɛ ban empanfo wa pa wo no no mo ɛyɛ adwuma no wose wate so ɛyɛ ohagye chemu aduo no 50% ɛna da bokata yi enso ɛde abawei ɛyɛ Ghanaian publisher da bokata ni mu ensem mede the Meridian da bokata no ɛna ɛto so Meridian na wɔde aba sɛ 2023 enkunim enkabon budget no ebeboa pa ema nsachiraye aba etiga na yebehu nsachiraye bebre economy na ne siahye no sese yebetwi ne se yede apo se ankasa de yebetwi grader yede betwi enkabon budget no ebeboa pa enti ehonsam eda ha no mokrata yanim ene anapai ena sane Dr. Alhaji Mamudu Bawumia asem adwen kan sisi ano eno so piem wa ha sesese aban ne guso a ekeka nioma esi anim se ye gold no agudie na ekura ye no sika kwakọ no yade kwakoto fam go eno ho so nsam eda ha se yakrate atwere ede aba Ghana Port and Harbours Authority wonu mu pani bi da ha na asemu akrata akafia ne ho ne se wonom nioma bi kokọ so ya mente me ho ase ketenkete boga bi kọ so ewo asoye ho efa eye sikatua bi anu bonus bi ase etua de ma staffs no ese nchiriwa hye bi kokọ so ewo sesi ye ka se adwobro aba ebidiri brada aba anu yade pepa ekoso ewa asoye ho no sesi adwobro obi atia maka adwobro ma sesi ebidiri brada aba anu eja wo mo hwe ya kratai etwere ho nsem ede aba the Meridian 3 cities 3 cities yada na ase na the Ghanaian Observer wono susu chinchiri Ghana ha no ma wodo na ni krotwa mansa ne hwesa ntamu tia wode ehunu ye ne watintim de agunu krata yi mu a wode abai na wo kyerɛ mu sɛ wɔsɔfo sikasa ntutu yeso ne monyafo kinofori ata sem no ekazai wo kyerɛ mu sɛ Ghana ene eye IMF International Monetary Fund for omkunya sie no omo enso so atimi enyomo entiase a omo nyaade omo sa ase entiase apomase asisi adom ba beso yasene aboa ya ma ndoma atimi akọ eye enkan ena da oboka tai ede aba na owie ye no enso Dr. Bawumia enso guso a wokasa Ghana ma panyin abede chire no se enei ye na gudie no yemfa nkwaje eye oyo ni bi na atimi emwa ye ma ndoma enkonkan enti eno ho asem enso eno no na owie ye no wamana so ha eno odi atudwa ekire mu se aban no adan eyanhyehyɛ bi adia eno enso ba beboa ama enei nioma yede bo oman no ebla no sikasema yede di oman no dwumadie bi ene ade ne nyina ne ba betetete so na atimi aboa pa me no matimi akọ eye enkan eno wasem enso ewa ha na eno achi no so de atoda oboka atam kire mu se emabune mu wo wa muntiai wose aban na yehye bi ba beboa manwuma pa de ebi aba emfa ho se yesi yemfa nipa adwuma mu a yebetimi aboa ma mo ankasa nso mabie mu nwuma enya no ano no ti wo you start ne yenko yanim eti we the Ghanaian Observer the Obokata eni emete the finder the Obokata no ena eto so dia wa yesese yenya asase yantam 110,000 acres of land asase kakraka pa bodani bi na wamso mo de baba hye na emo dua koso tomato entosu yebedua bi yedua bro na afo yede anyen kokọ ewoso entisa eka asase eka ya mbo odi kakraka yi juma wo mo edi ba bedie nu na no beboa e ma sese economy na sese ya age ense na bibia ya age se yakra no ya tete so atwetwa yensam so na yesi aban so sese sika esom
2.5 million. Okay, nipa dodoɔ 2.5 million. Ya ɛwɔ Ghana ha say no. Wɔn ba bɛhwɛ na wɔn ensa aka. Sika kakra, ntoboa kakra bi every aban nkyɛn. Na aban no enam livelihood empowerment against poverty leap dwumadie no so ɛna ɛbɛhwɛ sɛ sɛ nipa dodoɔ nyinaa wɔn bɛnya wɔn ho atwa ɛne ahiafoɔ sɛbe ebi wɔn mo kakra kro obedie kra no ya na binua ɛden pa nti aban ne ɛnam saa leap dwumadie no so ba bɛhwɛ sɛ saa nneɛma no ɛbɛtumi afiro no ohia bubro no yɛtumi atu n'ase ɛdaku na afei nso no wɔse sɛ nso no school feeding yɛba bɛpagya boanim na they say aduane papa ma no amankwara na di kakra na nkura ni bia wɔn mo mɔbɔ na hu nkwara bi di banku mi nimsa kpelempo wɔn say ye banku na hwɛ nkuruma bi a Ewurade enti amane so oba bɛhwɛ na saa sika no so apagye mama wɔn na aduane o ma ya na akɔnɔ kakra na aduane de akɔnɔ a udi mpo na nya dempo na akɔnɔ mpo agya ɛyɛ sɛ aduane a animu nya akɔnɔ na no atesi nsa nya de na kyɛ nya kra na E11 nso so mate so they say free 1.5% about 1%. Eno nsam so eda ne aban so ene ekenofori ata siya ye Ghana ye foto samfo ena na yi ni guni kom ena de ade ba akwesesan ye de guni kom blasters for yi na guni kom won eno pe na sesan na so bi ni bibia de dada na ye nim na ne bag o ni shoe o na tade o ene de dada no a ene wo de ba na de eguni kom na esesan dressing ne kakra ene yesese no ye baba shama Ghana ha say no ye ho nyoma betumi ahwe asiesie wo fom wo Ghana say betumi aboa emienye sika no wo mo eba bepejam mo ba bepejam na afen so no ka bebrebe ebuwa no ayese ye koto we ye fa sa nyoma twetwa mo nsam so na aboa emienye sika wo man ni mu ye tumi akeka ye nsase ye nyoma ye nyoma nketenkete ye ho de nya kakraka ene akokoro konsem bia bibibia ye betumi agye wo Ghana ha no bebema ye nya sika no ye nya hwa ye na economy no agye na so we defined at the bo krata na medida informa da bokata no na ede enso eba wode eye NDC amanyo contract for penny pepe na ni abrese wo pretutina ekonya no eye Owura Johnson se dunketia aka General Mosquito wode ni fonyini enso ede aba na wode ba ye no na wo kire mu se aye ewo NDC mu ho na bo nye lumba aye music student one na to nyu abusuan for mutia ya de music for na oh menkari na o say NDC amanyokuo ni mu Ezanse Johnson asiedu nketia aka General Mosquito yase aye chop bi kwaso e NDC amanyokuo ni mu 20% sikadie bi akoso temu ensem enya de ketwa asisi akwanam so bi ama empanfo bi so ese yenyemu enhwemu da bokatai e de abanandina de alhaji de sanawi ananya sa Sinari okay ti nemfonyi wa ha na chese da bokatai enso e de aba na owie ye no ana wo kire mu se osofo sikasem to yeso echem se yesidi na ho odin gusu a ekofom na asa no isi ayese nkontomire dollar ni nya de ne sa boni se kura na wahu sa yi bi no afia nwura bi wo ho wo kwan mesirawo ora kasa kade wensu ke kuro bi mpudi o mesirawo eso me ko boy be kasa me ba se ma me chirawo kuro bi wa shwa mo gbachi ho and the other no one is simple sir and you can win is also well ebe ka beto de abrai no odo say ya na ya u kwa na asa bie bie this asa wo dan me kusi tv ai na ele mu kwadi ya mother scientist we has parliament etie hu ya kusi didi mo 25 na o me nyina aka jo mo nyina adeda enti de se beti bia hwese ebe bia mutia bia tie betu fie ahwe ya beti o nya se dia se
da be nyare se adu ayi man power there's a what see ara tese no se ni root no nkan nyame won abrewa kata mbajo uniform wo wa san o dia se mama me timi ade nso ka normal enya sa ye fra wa mi nko me fra mi nko ejisi asani yesidi na ye na so kofa ba be ye dey da bi se customer me de ye yi na kire wo tinyamia ejisi yesidi no sa no ote he woni sidi ni ko ba bro wakata yi dollar no wa hwa wa no be po o mentimi se dollar ni sa kan na wa moa na preku na wutimi comparison we dey mu odin ya semu na wase ni nyina ne ya nneoma ya krade ba man mu no eno eka ho ebi ana akoba ne sa nti kwa na sia V8 ne V6 no yesem obi afa bi maga na no unyim na akokra bi ba so be yehye pa oswafo no ana hwe anyina modern dwumadie ne totoye eso ayo nimonyamfo Dr. Matthew Poku Prempe asantiment momentia south emra sebetwani eno no wode atugye echem se abano ya na afam die bia se de be ya timamfo enso so ade a wo epe no makoma so ade sede no obeye de ama wo moti yenya tobase ema aban no eye aban a wotie eye timamfo asempa na ho asem de boka tai ede aba na owie ye no na wo kire mu se enra de jobo wa kasebo petepete o ye de amia pa o Portugal fo wonu mo kire yen o mo kire bibi ketwa bi o mo de hye ni 32 enya hwe se ka ye 30 ananke be ha adwene ana 31 ananke be ha adwene 32 de agya se ka ba ko pe eno kra ye malam penalty a referee ne je ye awam ayi go no mo hye ye no se eno kra so na ye offside referee na anje VR no mo tamto twene ye ne ka ho bi ena ko fa we nyina de ba ye the informer the worker ni mu nsem abusuafo eno no Republic Press de bia me kan Republic Press anu maka I shall protect the public press and yet ya anu ma ye se wasaman na me se hwana man yeah omonji hwana man yeah there ayi aboaboman so be ba encha aboaboman newspaper be se aboaboman ti da wasaman page 1 no omo aye omo kwan ti my headline no and come back to anything busa ako nana ako opemu nana ya se profu bi apie bua ya headline bi ya headline ya de amabu newspaper se onkofo bi atwro wasaman ayi se de betri ya betra beka wasaman paper iti ki ya headline no o se Emma so iti ka ya headline no abofo ayo mo kwan ti ye de ayi front page ti ya headline no bia tu na ka o ga yesi abuza ayo sam first on the be profo no na ya twro na abusia Republic Press da obokrata no ena me de etwaso na Republic Press no ese eduketia ne papa ofosu apofi papa entuntum so se wo ofosu body na hyehyente menno mo man kakra no man na ka ofe kakra man no no man aka tidnaka na ka wo so de umu oduru kama tigado wafo ho kra ma be twe left no gwaja right no ya le do mo fe no jamle kutu na ma de jamle kutu ayo na tonto matwe wafo left na gwaja right na so papa so se da ne bobure kro fa mosquito no ontwe etena mosquito so de ono pe kra ba vaso be obennom into use strategy tiene nya se be to akwa we kan we aka na for so for say ese dun ketia ka ho bi na 2020 abato no kra NDC fu anwini etu waso wo hwe senia ese keke ka figures ni bomu ase dun ketia no wada kra mate ya friend so ko Supreme Court ko calculator mame na sra me kwa homa ne so mra sisi ya mene honorable Alexander Kwesi Akwa Chimdam Rashid Bidwani
ɛkɔtwetwe nkɔmmɔ no nyinaa fa budget ya ɛkɔ so ɛnra no ɛho honorable wadaroma wote yɛn ka anɔpa yi amo akye amo akɔ aba biribi abɔkɔ deɛ nyamedom so me ho yɛ yɛde awurade ase ɛnra parliament mo nanam wɔ hɔ mpanin sɛ deɛ ɔkɔ atɛn neɛ ɔba atɛn neɛ ɔgyina hɔ ne yɛ anam mpɛn bebree na ɔma atɛn trudo wobɛtumi abɔ ne tofa neɛ ɛkɔɔ so wɔ parliament aman wadaroma ɛno a ewura finance minister egyina mamra a ɛma president ɛkwan sɛ ɔmfa ɔman no akɔ ɔma sikasɛm ɛfa mbɛto mmarahyɛbadwafoɔ anim na mmarahyɛbadwafoɔ gye to mu a na afei ayɛ mmara ma na yɛ adwuma ɛno nti no ɔba mmarahyɛbadwa mu ɛbɛkyerɛkyerɛ yɛn kwan a afe a yɛba bɛsi mu no yɛbɛhyehyɛ yɛn sikasɛm afa na wotie sɛnea nsɛm no kɔɔyɛ no a na kyerɛ sɛ ɔman mu ahohiahia a yɛwɔ mu ɛne sikasɛm mu a sɛ bɛ akɔ basa kakra no nhyehyɛeɛ no ɛkɔgyinae sɛ aban no bɛhwɛ sɛ nneɛma bebree a ɔbɔ ho ka no ɔbɛte so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi anya kwan bi so na yɛaboa na yɛsikasɛm no ɛtumi agyina abrane so nti no sɛ yɛhwɛ budget no mu a na ɛyɛ deɛ ɔman sikasɛm no yɛbɛtumi atoto no yie na akɔyɛ aniberesɛm ɛmo sɛ first no deɛ nneɛma bi wɔ hɔ no mu a na sɛbe wohwɛ a woyɛ a na sɛ neɛ wobu ani agu so bi ɛnso ɛnɛ no wohwɛ budget no sɛnea ɛkɔɔ no no a na anibere aba so sɛ nneɛma bi wɔ hɔ no mu a yɛbɛhwɛ na yɛsi ano kwan personally sign a budget ni nyinaa wieɛ no uhunu no for the next year 2023 no me hu ne sɛ wɔ sɛ yɛbɔ yɛaba so mu ɛwɔ sɛ ɔman no yɛbɔ yɛabɔ so mu den na yɛte aseɛ sɛ ɔman no yɛnyina ne yɛkyekyere nti ɔman no akɔ ahohiahia mu sei no nneɛma bi wɔ hɔ no mu a na nka yɛnya ne firi no ɛnɛ no ebi a yɛnya ne saa nanso wohwɛ a nneɛma bi a ɛbɛboa yɛn nua no mu a sɛbe wɔn mo nsɛm nyɛ du ɛyɛ sikasɛm no na aban no wɔ nneɛma bi a ɔbɛhwɛ na wɔde aboa wɔn mo ɛyɛ deɛ buroni bɛfɛ no social interventions ahodoɔ ebi ne school feeding ebi ne health insurance ebi ne ɛkyɛ sɛ ɛka ne sɛ free SHS nneɛma a wɔn mu a musikasɛm nkɔ yie no aban bɛtumi ayɛ de aboa wɔn deɛ aban no ɛhwɛ sɛ ɔbɛhyɛ mu kena na ɛtumi aboa na kyerɛ sɛ yɛhwɛ yɛtoɔ nsɛm yɛhwɛ aban ankasa enyumayɛfoɔ yɛfɛ no government machinery wɔn mu a wɔn ekura aban nnwuma ɛne wɔn mu a aban bɔ ho ka no ɛm sɛ dodoɔ naa no aban no ahwɛ sɛ wɔbɛte ɛka a wɔbɔ ɛwɔ saafoɔ no ho na ma kakra a wɔbɛtumi ɛsɛɛbu no wɔtumi ɛde asɔ amanfoɔ asene mehu ne sɛ yɛhwɛ ne saa no a ɛwɔ sɛ yɛnya awerɛhyɛmu sɛ nneɛma a na yɛfoo sɛ atɔkyew koraa no ɛhyehyɛ bi bɛtumi aba ɛbɛtumi aboa yɛn ane a wɔabɔnten deɛ yɛteyɛ sɛ E11 no sɛ yɛfiri 1.5 ɛkɔ 1% again yɛsan so teyɛ sɛ 2.5% yɛde ɛto yɛn VAT no ɛso wadaroma neɛ yɛte wɔ abɔnten no nokura wɔ mu saa pɛpɛpɛ E11 no yɛnim daare a yɛatwe ɛwɔ ho a ɛnɛ no yɛfa ne sɛ ban hyehyɛeɛ a ɔyɛ ne ho anidasoɔ no wɔntumi anya ne saa ɛno nti no mpanimfoɔ tena aseɛ no wɔyɛ sɛ wɔtumi ɛte so ma ne ba fam a nnipa dodoɔ a wɔyi wɔn ani sɛ wɔn mfa mu nyɛ adwuma sɛ na ebi wɔn bɛtua E11 no wohwɛ convenience a ɛwɔ mu usage no mu a afei no wɔn bɛnya nkurahyɛ na wɔn bɛtumi use mu no na aban so atumi anya kakra ɛwɔ wɔn ho wohwɛ VAT no a VAT yɛ adeɛ a ɛyɛ universal tax ɛyɛ adeɛ a ɛkɔ baabi a obiara sɛ yɛn spread the tax net yɛnhwɛ na obiara ntumi ntua tax na sɛbe adeɛ baako a ɛtumi ma obiara ntumi tua tax ɛyɛ VAT ɛsan sɛ VAT no yɛgyegye yɛ wɔ nneɛma bebree yɛde yɛ VAT na ɛkɔ into NHIS VAT ɛna ɛkɔ ntumputuo no mu ne ade bebree ayɛyɛ ɛno nti no sɛ
ɔman no bɛgye atom sɛ yɛmpagya bat no mu a obiara wɔbɛtɔ biribi sɛ wodie sɛ wofa kaa sɛ woyɛ deɛ ne ade bat yɛde too nneɛma bebree so ɛno nti no wotɔ nneɛma no a ɛyɛ yi no nkwa no deɛ na kyerɛ sɛ bat no nso wotua bi ɛyɛ form of a consumption tax nti no the more you consume no the more wotua na kyerɛ sɛ abɛboa ma obiara nso atumi contribute to ɔman no kyekyerɛ. But VAT ne deɛ na sɛ there has been a contradiction kakra. E-levy no mpanimfoɔ mmiɛnya ne nteɛ sɛ yɛde baba bɛhwɛ road infrastructure. Deɛ asisi anso ɔsi yɛtua nsa no nso so adekodeɛ no one yɛde baba bɛyɛ adan. Wohwɛ ɔman sika a ɔho wontumi ntwa bi nka sɛ wei ɛna ɔde yɛ wei. Yɛsɛ health insurance yɛgyegye a nea yɛgyegyeɛ no ɛno ana yɛkɛpɛ ntwa yɛ health insurance wo ka. And so, I know be a running hospital be a back at us, buying the hospital for car. There was no easier. A fibia, the Bian, so you're quiet, I did a bit to Biano. That's insurance levy at us. Not just a car, buying at the health insurance or a baby. A buying the car, what is Giano? What they call baby. Or they a boat of minor hombra. And near my baby will honor more or minor tax and yet CNT. I was on mine also a box near Manhoka. Into you used to candy baby, and near the other baby, a bar of mine consumption and also on mine to get some to ya. The funds is to be and change the cabby. On mine or young fun to say, in the pay ya. Service at the horn of one. I won't find it says to go with ye a year, Tika, the Smith debate fee. And until no sabi, that name in near you and India. But about 200 more from say, my man school fees is possible to me answer. There be, send it Biano, Oberpese Ubi. Now, why you Juma Ediashim, so the Bribber so good to your fees, that won't saka. I don't know, yet me, Maakye, say, I did wait near the Equaquay. Now, so a bedroom baby, not on mine, and answer a buying. And sick at some of I would say about where being so. Yeah, budget, yeah, you need that. Say, you pay more if you are money. Now, and one year, Piaman on yeah, pay. If there be a bit of now, I'm only foreign person before you. And no, and I hear Simus Abri, I feel I'm a second Yaba. It's as a near leader, the BCBI, a boaman, and for near the boy and put to Jumano, and car, I feel on Baboye. Then so, to cut some, and then Yama, to a pay, I will, yourself and any incident, or more mobile and Yamwaye, a Bassanwa, Sabi, created as the entry. Yakanya Yankum, Sika Yade Eto oil, Eddie processing at the Yankum, Yanyabi editor. That's all share and Yama of my Bohoka, Yuguswa Bohoka, and Untino Oksha or mine Sika some and then it's yeah. Untimi and Cataway, we can one of what's here. But part of your Kenofuriata and presentation, no, or making it clearly say, Aban approve hiring freeze. It was civil any public government institutions. I hold one wa approve. What does it mean? So I brought no kind of saying. Yes, or say one more freeze say yeah employ and for public institutions emu nyame yadum free January 1st and a ebeshase. Oh, not just say a buying payroll, a buying Bosume Aketua 2 more, and as a Bosume Eka would cheer the major my poor. I name him say a Dawson. Then so yesterday, and Faso do be empty a buying money. I don't know. I don't know. I say a fee moon, a fear busy moon, a buying Shadam Fanipa, I will to Memu. Now, beginning to you now soon, you must say, oh, my neighbor corner in part, yeah. Nanka, I was say a young say, na on buying no, it me a share and crown for a tumumuting, a shemukena, na one with me Fanipa. As a mere Jacob, you mammy, me banners a win, Yajuma. Many were the poor, the chamber boo, who knows a many abre. It's as a mere, I may presume about the son of a travel car. But I buy you, ma, as I buy penny not even know, when you'll be an idea, then idea, and no be to be quite you past 12 o'clock. Now, bear, 2, 3, with peace of Padika, no, no. Yenim, Yankasa Yenim,
sɛ saa na ɛkɔ so wɔ aban nnwuma ahodoɔ bebree mu ebi wɔ akɔ kotua bill bi wobɛkɔ yɛ so wasɔre so kɔdidi 2 hours na nkɔdidi mmae wotumi mma ankorankora adwuma mu na womma mɛyɛ saa ɛno nti no aban biara anaasɛ ɔman biara no ayɛ nhyehyɛe anaasɛ ɔman biara gye atom sɛ ɛwɔ sɛ wɔpagya ankorankora adwuma mu na ankorankora adwuma no ɛtumi ɛma wɔn homene so na wɔn fa nipa adwuma na sɛ aban kasa de biara wɔbɛkɔ so afa nipa saa no a ɔman no bɛyɛ nihafoɔ ɛno nti no aban ahyɛ aseɛ ɛyɛ the obroni fɛ no austerity measures adeɛ mu ɔden a sɛbe sɛ wokyerɛ mu a ɛden but ɛno na hia yɛsɛ sɛ ɔman no yade a anaasɛ obi woyade a wonim adu anwo na ho atɔ ɛno nti no yɛsi ne pii sɛ 2023 deɛ sɛ nyadeɛ aban bɛhyɛ daa fa nipa adwuma mu na akɔyɛ biribi saa but akwankwa adwuma no yade no yɛpagya mu a wɔn mu ɔmɛwie sukuu pɛ adwuma no wɔn bɛnya ebi wɔ hɔ nom ne ade enti na kyerɛ sɛ yɛ yɛn ho sɛ yɛbu nkɔmpɔn ahwɛ biribi kakra de yɛsii n'ano bi wabra yɛkɔɔ IMF sɛ ɛno a saa nsusuansoɔ no a bi ɛna yɛnam mu yi a na wo ne yɛbɛyɛ adwen ɔho menyi ni sɛ wei no ɛfiri IMF nhyehyɛ mu ɛna yɛyɛ because the minimum sɛ IMF nhyehyɛ a ɔmode ma yɛn no sɛ yɛnkasa yɛnhwɛ na yɛka a yɛbɔ ɛwɔ man mu no yɛnhwɛ na yɛnkyekyere ɛka no yie na kyerɛ sɛ nneɛma bi a yɛfa no adefodi ɛne nneɛma bi a nka yɛfa no fo no ɛwɔ sɛ yɛnkasa ehunu sɛ ɔman no yɛhunu sɛ te sɛ nipa ɔman no te sɛ nipa nti sɛ wowesti ne sika a ɔno nso bɛfiɛle sɛ wowesti ne sika nti menyi ne sɛ yɛhia IMF na abɛkyerɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛyɛ but obviously wohwɛ discussions a akɔ so ɛwɔ IMF no mu a dodoɔ naa no ɛkɔsi sɛ yɛnhwɛ na yɛnkyekyere yɛsikasɛm yie enti wei no nyɛ as a result of IMF wɔn conditionalities biara ho IMF conditionalities in my yɛwie IMF discussions but woyɛ dɛn a na yɛntumi mfa budget no ntwɛn IMF ɛno nti no yɛayɛ preliminary discussions no ebi feed into our budget nti obi ntumi nka sɛ IMF budget ne yɛayɛ yɛnkasa yɛnim ahokyerɛ ne yɛwɔ mu ansa afei kɔ na wieyɛ ɛno nti no wohwɛ ahokyerɛ ɛwɔ mu a na budget bi sɛ yɛ anana yɛ hia a ɛbɛtumi ɛde abɔ yɛ ho bra enti sɛ reasons no ɛyɛ sɛ obi akɔ adwuma yɛ ama ne time ɔmfa nkɔdidi wayi n'ani sɛnea wo cite example yi a na nyame adom woba Ghana ha nso a yɛwɔ public sector reforms wɔ hɔ a yɛ employ nkurɔfoɔ ɔmo adwuma no sɛ nneɛma bi saa no ɔmo bɛ profile solution de aba a ɛne adɛn na yɛn ankasa yɛnyɛ wɔ ha no mo sɛ yɛnim sɛ the public sector bill no ɛso is overbloated ɛnyɛ nnɛ because obi awie school a deɛ wɔ paa ne sɛ aban afa m'adwuma mabɔ time akɔtena aban adwuma mu but ɛnnɛ no aban yi introduce TVET aban yi introduce U-Start mmeranteɛ mmabaawa na dodoɔ no awie school a yɛ a wɔpɛ adwuma yɛtwe wɔn adwene akɔ so sɛ waawo wɔ adwuma a woyɛ a ɛho wɔ mfasoɔ ɛsen sɛ wobɛtumi wobɛtwɛn sɛ wopɛ sɛ ɔde ho ɛto aban adwuma so ɛsiane sɛ aban adwuma mu no yes ɔbɛboa wo nanso ɔbɛboa kosi daba yi ne nyinaa ne sɛ wokɔ mu no wonim sɛ laxity bi wɔ mu a wobɛtumi akɔ ideal aba ɛno nti na bi a wopɛ akɔ mu no nti no begye de sɛ wei yɛ adeɛ a yɛhia yɛn dadaada na sɛ yɛnya akokoduro ne yɛyɛ a ɛwɔ sɛ yɛbɔ aban no aba so na wɔtumi yɛ na ɛde save ɔman no. Okay, ban on VAT, no? Is it a case say MPs ni nyina mu beja VAT twi and now we government appointees in kwa? MPB ni ho no mo fuel every government so. MPB ni ho no VAT no aban na de ma no. Inti MPs both majority and minority na no. Ye VAT etwi na no. Ya na to ya ade. And a fuel nso a ye di kohwehwe ba de bia na de ya na to ya ade. Bijili se nti aban ka se me mfa VAT no ntwi awon kankrom ne ade hina no eye fuel bo a aya aban nwumafo no eje efi aban ho aban se wo hwe se wo ti ne fuel so bebrebe ne ade a ene na wo ka se VAT no so ko VAT no so maintenance wo eden na ye MP so bi kan ye obe hana de car o ai VAT me se bi dia ne VAT to bank na bi twi VAT a mini car ke to bi a oba me no anso na wo se me ba constituency enti no uhwe mu a niana me bɔ me ka niana me bɔ me bi to ho ka nanso aban nwuma no
Overhena or minister, Yamaka Ketwa, also the Nanting crime. And so, Abia, be it no person, now what you. And no, Akobase, be it no, you be used. I just say, what they call a quantum, won't be used with one kind. Now, on a lighter note, VAT, feeling it to say. We are feeling to say. Man, yes, feeling. Say, Timu now, Trisan, enjoyment, and send the idea. Minya Kaketwa can be person metric Kaketwa one kind. Minya Kaketwa, person metric Kaketwa one kind. Nimum Sawunam, a quantum, now what bat, not to be also comedica. Na Ebia, who program one kind, also upon parliament, now do constituency. Now the Kaketwa bar. We are the year, won't even come Rica or share. And don't me, dear. Fasudia, no be it, no say. The same fee and kind about that, but me the one I have hours a bit. Abra, me ye Juma one kind, no matter to make about that, Abaye, Juma water. Basani yani bimuka se massa je be to amene e ka kire o se nya botre sa anu mane mane nya no kre on me de antisa me dim se bi de antisa dia. Oh, I see. Na VAT de gumu ahoro. Oh, se ka bia gumu ahoro. Kan kitwa ni bi kra o mu a specs a wo ho no eso sen VAT dum de bi. Ka bia carry from. Obo na ni me wo mu ne ade no. E do so sen VAT. The card here, gumu specs. Okay. Afi honorable ya fantinsi mumra ye constituency ni nya wona kotwa ne na wo ye no so wadaroma it's a bra ye wumi na system mu a hye and now you hunu say 100,000 Ghana cedis. Odi amakotoku royals so mo fa hwensiesi o mo park no. Honorable sabri sika yi na wo yi na mu nya den. Na mu den. Ne more than but a do bread more than no and I said once we jina homa mine and no any fan is a wuchu muja at that one more mine. Nebre more mre na say to be ne kasa and muna aiding. Then so ya brea ye wumu ya adaje wumu ye na kai ti boom betimi epeja parkeno. Na you world cup near see a match Ghana the 12 league no swa yetimi abo yet ye home. And for so dear, you susu yes, ye benya. A war say, ye co premiership. Premiership near 4 years in a bow, Husino. Then ye be a kiko. Not the kind, a yes, sir. Ye will both match a water. Nipatona, the female mea barber. And call for baton idea, and man call for a toby. Sa sooner, ye timono, so no one better get fee. No many musica. Now, on the amount for health insurance improve at the sponsorship. Eba team no mu say ye ba bebo match supporters eba be di achebeba e be di achebeba omenya free health insurance registration and na fe nso eba ma ye team no support base na kosoro e ma team no e jemi akonadim and fa so die we mu na wo hono mo nti e ko ba say ezazem engineer the ent me we park no mo bo ba bi no eni hu say team no ahon kire ba sabri team no ina bia eni bibi omo wo no sabe we ye kendifo na constituency ni so na so na we ni ade a do bo ho safo hen a emfa woni de nkofo ka ye ne de kasentwa nkofo ka ye ne when someone nkofo ka di ti awo obe kato we de bo ni mpara na wa peska de bi aba se ye mfa nye abai niska abai so niska sa bi obeye ti mun so de enka wa na was to be provided o field into obeye ndai over saa kopom say ye ball ka bebrebe e de ba premiership and yes anko relegation and on na basa na ye kire memasem say ene ne tibia no ba ko ye fi baabi e de abehye ho honorable sikani bia di kan akodada odi ya beka ho but contractor ne ba bi ogina na ogina this time around no de ben ye be ni sronko se ne be ya usika yi akoyi omo behwe so no ne omo de ye no omo de aye omo sufre mie ni enkofo ni mebedi nkomo no medi kan kohwe ne contractor ni hia eche adwuma awaye ene de aka o kire mi sika dodo awohia ansa watimi ewie na mebo na hoba se mi amepeska raba mesa so atoto asre enkofo a yina no de ho chi mu se ebeye omo ba kama omo amanso a medi se mebu se meye de meye enti no yenim se de abe
omo ye ampeni ampa nso de dia momu da ade chi bia no wo mutwa de o metimi aye e de kire ye emi ehu se dwuma ne kwara ni minimisa wo be pese omanfo nto abama wo no enya de ana we e ka wo bohye ho sa enema ya enka bohye a wo hye ye ho a ye kwa na bebom ti se nsu edie ye ba be sei enema yi sa ne ma na ba ya sen na wusom sir we kandini a wo wani so ade hu no but and which no untimi nka so hawa umanfo abetomu no obeka say we die and can't ebo am share your home to be me ho fi ye wo niema obetimi di usika ye ene ye wo niema wo se aban ye eniema bebre wo ho no mu a sabi aban sika wo de ma wa wo de ye kama but dodo na no am share bo no ye de mia me ye se mia me ye but the abebo mu dodo ya so aban sika se mu ko ye nti no aban nti mi nye ye no untimi nhwe enka se man share bo nti mi ja ne sa eno na ye bre ho a ye pesika o baby bia e beje needs with their be. My final question, you say get fund the no, udu sika ye hwe ni se bibia to na kwan mu on sabeka back. Kotoku Royals die so. Enim sanka was sanka National Sports Authority na ye. Omo nye ye. Ene no so wudu ho ahye mu a wuyi sika yi. Sania get fund for no ma wan ho ba se aban ni bibia ye yi a on sabeka sika back no. Kotoku Royals die no so senet ye. Obi ama me wano ba. Penifo na be hu me no e ka kire me se kwan bi sei na on person mo faso idi ka ka so me enkopa be se ye mfanye ye he time no e wo mu no a enya dia obi abetwa ma be se na ne chen ya ne aye eti bi tu mu si o se me ameye idi sika be ba na mbia ye na Wadaroma National Sports Authority almost so dien no mo kan ye obi anka hencheme me ni National Sports Authority grand nkomo ye Kotoku Royals management am ne o medin nkomo ene say ye wia ye betimi di udin ato so ne ya gigi gate fee na won so di ato ka na me hwe e ho no de me hia ne say betimi awie na ye timi abo match ye home matches e woda ono mo ma ye na se bibia ne ye besa ba nche bi eso me da mase ye ne honorable Alexander Kwesi akwa na kwotwetwe nkomo achim da mrahye bedwani dodo no atai bone mrane the game changer and ye ne kwotwetwe nkomo no enti na eno no but on Kotoku issue no mom ye hwenka ne yie because businessman bi ani ho no mo a sebi o sorry ya na o se odnisika kwako ye investment wabra on tbi bi ase Kotoku team ni belong to a private individual. Enti say yewura ne pemoa onfa deal ne meto ho. Memo mo nse da news say we MP wa amoyen ye beto abetia wo. We MC wa anya amayen ye be kasetia wo. We we memo they shouldn't hide behind politicians. Obo no mo news say because of some ye politicians inti no. Ye oma anya ye be ye wom ye beto atia wo no. Na papa no a team ni ye ne dia no. Onfa nkrata amra so that here say team ni me na media e bia ma floaty shares mometo say who invest 1 cedi obenya 2 cedis na on spelling it clearly in fanchire nkrofo but na why no we no oya ma ho am o say park no stadium oya ma ho am na make say stadium no oya ya aban dia etinka wo hwemu a wose nka omunya botre ma aban ni momunya na hoboa so a nka abeye but mu animu ya ye hia na mo susu munya park na animu ya ebeboa wo team no eboa wo team ni nya sika sa sika no ne ye ka se enipa na ebeboa ye kukuru park ni si ho no a mo de beye mu home aboso ball a mo bebo bia nso a mo beje gate fee ne ba mo ho no onipa na odi ni sika ebe wura mu obenya sen wo ho. And the question no. That's in the bia meka say because yes I know I didn't want to ase. Oh, they are just a club. They are just using because of your MP. Wa me ya mayan be ye no, ye beto obetia no. Or ye say ya me ya na sadie no mu use na mo awo mu nyai. But I want to believe say that gate fee ni we ni dey be kwa assembly. Na kwa assembly ni e ho ade a. Assembly ni ya ban. So you Kotoku Royals dey.
Kotoku Royals ni gigant fee bia na more percentage wo. Kotoku Royals na so be nya percentage. Our percentage wo. Money between assembly. Omo kobo no. Nche ya ho kire na aba. So that here. Yes, stadium na nyamo dia ye koda sori kro kina nkwa betimi yi park na fi ha. E dia ko baabi. Betimi yi team na free ha. E dia ko baabi. So that here. E your personal thing. But you see ya no, aban na was a park no ye. Aban na ho bo anso ye. Nche wo se nipa bi bam. Enipa na e bamu no, sika na omde bamu no, omo benya so mfaso. Not to say ka invest here. So what you say? It's what you say. Sika na dey pay free. Oh, but omo hide behind or your politician. Wanya mayen and nkofo be to etia no. Nkofo be kase etia no. Nkofo be kase nkofo omunyai sa ade no. Na omo boss no emfa obeboa me ania ubenya onfa meto abonten oye ne sanka wenya mo adada kan nyanko benya so ono so e bia onso mpene sa na wa ma obi e nemre mu 100,000 Ghana cedis 1 billion or the abrew sir for free. But edimpa yes dimpa ben me fia ba obo kakra wo mu ni se anya hwe aban no so benya kakra wo mu so ono so ya onso ka aban no ho no they all can meet us. We should look at the individual in it. But I think the individual or a businessman. Yes. 1 billion ni o ka sinka on to me fan ko gwa ne company. Yes, but obo so busa na sembi all man so wan shebo so be park o but media say ubusa na sembi Emma we ya no. So for now no me I think say ono na adia to say ofini pem na wo ye. No. And so she can decide say one ye. Say one ye na ye kan. Tie. Ono no ye member of parliament. And said ye me feel free akasa no. Ono no position no. One day one we decide you. Position no ma said yan kai also expressing ho no. Or expressing ho sa. But me gidi say enke free na kuma mako onko e. And I make her say. Enye ne kwan so no. Ebetimi afiri ne kuma mu. But enye ne kwan so no. So this guy. But senya ne kwan so no ba on decide. Any people be donate. Oh no. Enye ne pen ba on decide. Me so bia say stadium ne wo achimem. Ebia na me background asefo ye business people ni nti na ebia I'm speaking from the business perspective. Oh, but I was gain bi. Yeah, who can dey eda ho. But here be the case on na decide say she will support. And I may say ono dey we decide. But ne kwan so no. Honorable Bemu because oye MP. Send your crofo ebo ni din ebia e na homete ne sa anoma ne. No dey no ho. So ya dey. But enye ne kwan so no. Maybe ma say mo America no. No dey. Nya ne kwan so otues kana na. Yes. And enye ne kwan so. And wo betua kra na wo se kotoku management no. E ma ne hunu ni percentage. Erade nke ho. So dey ofri na community. Nyankopon so be hira no. Oh. Na me hira no many. But they all can meet us here. Since na obo de tie ne say wo na wade atumi so obesom. Enti wo besom de definitely no so ka pressure no ho. No. You also feel the pressure. Think what you businessman am because say no mu boni di no. Ati na wan fa pressure. Say no nya bi. Asabi akoto kakro. Some ne de. Eye den ye wo se nipa bi eyi wo manim so mbesom na eno nso nkire se e wo se ye di ye wiase nyina de to mo eyi wo manim aba so mbesom ne so 1 billion e yo hu obo eye so na ne ye call for eye 200 Ghana cedis krampo ayisika afia ana bo asha no nti shano me dey say o ma sem we o ma ya me nti o ma se o there is here was here kotoku management na e was here no munya problem omumom na was o mo ye sa anu o mai o sam na me kan omumom na de na o mo ye ne de wo kan de no anu no because e koma ye ne sanka project na kan ya wie koma ya se obi amfa e bia fa we be sem wo e wie obenya we MTN ebi so no musu ni ayi grande bia mo beka se unya grande say be invest as me nya hwe MTN wo mu a won te se ya float shares wo a wo pe beto shares ni bi banks ahodo nya the same thing no munyina banks ahodo yi South Brim for omutimi float shares it possibility say would be invest you are crying for park so because wo personally no untumi nya park ni bi
ntu hia moa uko ayi timi is it wasa wasa samates newspaper uko samates a omo anka sanka omo ayo omo park Mom park. Baby any go start. So you buying park. And I make say e aban dia ntinka honorable park ko be say aban dia aban ni nya bo. Aban ni sika baba be ye. So that's here. And I make say they shouldn't hide behind or your MP wa anya ye be ye no. They shouldn't hide behind that. Obo one thing so was here when he say on say now no park na abe mvanza be nipa mienu dia o. Kotokunu no as a club no be nya ne share. Ena aban so be nya ne de e decide agi se aban ni wo mo club no nyina ne e bia individual bi na omo sinkonya o no ena make say kotokufo no omo management no e betimi dia ba say se na samatesefo anka san ye omo park yi yeso so ye be ye de oh okay yeah kireni aban park yi free many aban ne ye ko no aban ne se ono de ni sika sem nye entimi bisa ma onim se kia so acha say baba we de entinka odan hanka park ni hanka o mebobo ne we no omo ko yi omo so acha say obugusu omo bobo no omo person omo qualify for Premier League no omo nim so omo wi omo bobo ne he so acha say you have to plan ahead enya say me igbo bia eduru ba bia ebi kran pa komo mo pass assist omo am ebi kran komo ye anka ye kasa yi muso e bia na time obe no abenya ne time no wa ba be na de yeah and side de because me kasa de da we ya ho da re na wo kan ne de de da wo say aban ne say ne ho nso ye enti ne ho nso ye mo so mo ye club no mo so mo bobo we and no eza pepe wo mo hu enemre mo nka bie wuhie ono abokwa ko betimi ama osika yi bi atam dia koma kotoku ayi a enfa so ben e bo we so ese wuhie ono abokwa se dia koma kotoku fo eni hwe wo shey na ni sa na so shey we look we are look no one twem mi twem no e biham na mi tu ko eso ati ase hu amehu bronya so da be bronya na ye o ma block nu mo bronya se me encha nu ma so dia aye ntoatoa ntoatoa aban ne so no encha nu omo kan kire Paul adomo kire se me mo on si Christmas tree biem eno wa anaza na gambe kan mo de scan na wura nya bo Ghana pa de I was here to go for 2 tables so. Christmas tree. Airport. Yes, I be see Christmas. Nenya sika. Madam kotoku asem dia me dwene ho amenti ase. Kotoku. Honorable atam. Billion so. Yente ha no meka chase enya 1 billion ebe so no. Ana na esen. You say who sports for no because ye bebre bi na director sika kufu. We should be serious in this. We should be serious. Yeah, say mama riding on people's emotions na mo fanye ye. I also go mama tell mo. Mama na mase ya na onya dia ya wi. Mama na mase na ja ye nto aso a. Enti eno no the one kata mo boso no asi abusua ma yenda na ye homra ye ba ye de aka nyina de to aso de ama ye da so a budget 2023 no after month of it. Yeah ba. Edwuma na ya short work say integrass ya monhwehwe na monhwehwe ne wonransa no munya madwuma ne to ho esanse munnim ye na we de hwamu a wo be bisa bi enya nkrofo ye omo wa akire ha ya omo so omo ye aluminium works na mkofo omo a omo aba be say madwuma ni say ama aluminium works ba de a keto boss na menchero goes way aluminium works na omo so omo ye hwan mo e ya sori ana dabio wadwuma no hwan no pasa no we mo no betumi aye ne ye e de ma o enti se wasi wudan awie na wo pe obi amara be check glasses e wo hona we mu ana ohia na say wo pe Italian sliding windows and any doors hinge doors projected windows swing doors pulpits collection bowls any de kike gan nyina ane we mu no mo betimi ay madwuma no ko fa mo brebe no mo meya madwuma nempo omo wa hi Gosway Aluminium Works ewo achem aboabo heya omo ne aboabo musie no ne di enhwene mu enkran kwantin pon iso ya anase obetumi afra omo ewo 0547 148 126 anase 0276 086538 Gosway Aluminium Works, quality service, our passion.
Hooray! Hector International School is 60 years. Yes, 60 years. Part of our 60th anniversary celebration, a week has been set aside for this great occasion. On Monday, 28th of November, is a cleanup exercise at the forecourt and the outskirts of the school premises. And the dress code for this is the school uniform alongside the PKs. On Tuesday, 29th of November, it's a career and traditional day. We students are to be clad in their future professional wear. And to seal this program, it's pageantry, Master and Miss Hector. Venue, primary department. On Wednesday, 30th is fun games and quiz. This includes indoor and outdoor games and the interclasses quiz competition. Wednesday wear is the prescribed attire. Thursday, 1st of December 2022 is floating day. Yay! In our 60th anniversary t-shirt, a blue jeans and a sneaker, paint the principal streets of Akimodan with the beautiful colors of the school. Friday, December 2nd is homecoming. The Grand Derby is on Saturday, 3rd December 2022 at the Obuoba Hector campus. There will be inauguration of our newly built, fully furnished ICT lab and an exhibition. And talented students would also put up lively performances for the celebration. Guests of honor, Honorable Yao Osafo Mafo, Senior Advisor to the President. Special guest of honor, Nanekia Santua III, Queen Mother of Kotoku Traditional Area. Guest speaker, Dr. Grace Bediako, former head of Ghana Statistical Service and currently a member of the National Development Planning Commission. Chairman, Lawyer Charles Ousu Joanna, Old Students, 1972 Year Group, founder and chairman of Kesan Law Firm. Our supporting guest, Honorable Alexander Akwesi Akwa, MP for Achim Oda constituency. Honorable Victoria Edubedu, MC, Brim Central Municipality. The attire for the Grand Derby is the school clothes. We crown it all with an all-white non-denominational Thanksgiving ceremony on Sunday, 4th of December 2022 at the Obuoba Hector campus. This is Hector at 60, and as we turn 60, we turn the world around. Hector, an academy that strongly believes higher education goes with character training. Hector, oh penny the penny. Super oh super, super oh super. Super Sam Cement and the Superstar Cement and it's the idea. Mercy for the contractor for you know to Abuso and some G's Enterprise and a cover cement in your new Adiaba. And to your Mercy, we a contractor will be a project beer and your Super Sam Cement and the Superstar Cement and no necessary water. And one day, the grade no and your 42.5 hour and the 32.5 hour. Now, so go to Superstar Cementa and don't say 32.5 N. Gunning na and no penny cementa and you 55 kilos. Ya chow 5 kilos free. Ninina and yes some G's Enterprise and I go fadia back him some G's Enterprise etonto iron raw size baby and unti who pay Super Sam Cement and then Superstar Cement and I say iron ross ni be to atono. Some G's Enterprise ewo Akimoda Amantra Yenidux filling station no and the bush anymore. Frewomo ewo 0243 583190. Of my praise is centered on your grace. Adum, Wadum. Odamaye, Adru Subiem. Na Edena Adrusi. And one webisano. Aye Jumaquia, Omopoa, Emanipa, Enyan and Sano Numa, Omo de Sanchez away, Eba, Ewa Kimoda, Adia Bre Obia, so your bar, so ya Bema, so ya Quada, so ya Penini, Ubetimia Siabi. Nani and Jumako Ben at the Sanchez, Ebre Quay. Aya Wulidak Technologies Ghana, Enti Omo de Nabi, no Adia Siwa, Aya December 2nd to December 10th, Aya Friday and Saturday, and Omodia Siwa, Omode Sanchez away at the Ebre. Na Danny Den on Baba Tretre Poti. Sa Obi Pese, will see a plaster board ceiling design, and I say POP, and I say electric fencing installation, and a car and motor tracking system, and I say CCTV camera installation.
satellite installation ana biofilm digester ni nano ye betchira no sada no eno ano no dabi na ye nwieye we ye part 1 tie part 2 no ye betchira sane esi after wash washing powder floor cleaner shampoo shower gel enwayen sane yesi ayen emirenso ye betchira ena organic liquid fertilizer organic powder fertilizer organic weedicide abusuafo some person pick forms ni bia aya 20 Ghana cedi forms no ebi wo ahenkan FM and a total filling station any Bosome FM program we ebekwaso ewo King of Great Chapel Akemwa Sene yane Akem State University College and a edi hwa animu sa opia sembisabia anasika obetua na wafre ahoma weso 0244 95 99 49 anase 0244 63 5007 ubetimi ashia yan our Facebook aya Adu TVGH Amanfo wey aya nsano nyuma ya kire wey nyina awie no ye bema certificate ya ode bekwa ya adwuma and a pen drive programs ni nyina egugu so God have sailed through. AHENKAN933 FM. Me say ya dikai Qatar 2022 World Cup Empire Negra, your best radio station in the East. AHENKAN933 FM. Ya the commentary emudawo yo po Abramo. Tie fiti anopa kopum anumre yampon. The better form wa katabia. Ubati wasum AHENKAN933 FM. Yes, we have paraded the best commentators of your time. Tie wa brimpon wa pokuare. Wa begum say yo po. Kofi Ajiri aka AJ and your sports headmaster Joshua Ajanim. I am going to be part of the commentators. Wadi Ainkai Kwame Abua. 4 sets. Ye begum say yo po. And 2% boy get on one day. Our World Cup season here. AHENKAN933 FM. Me say from Kenke to Kankai. Qatar 2022. AHENKAN FM commentary. Ye beji bebia. Bajawa. You know we're better together. One day. No be 2 days. One day. Only one day. One day. No be 3 days. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba AHENKAN933 FM. Yada se fidie da so da ha utie yen hyere so maache ni dwumade ni din ofre me Obuoba Ofori Amanfo wadwen kire no so ye twen ye kwa nimu ye bekenkan ne kama edi amawo ene eyi fiada boja ye eni nti duru ba bia ne gya no etuato no ate ase ene ye bema okwan no abo awuram enra Black Stars wo mo match no uhunu ne sen wadwen kire wo ho wo de beba aside that no so Kotoku Royals wo mo management juma wo mo ne yen members ya yen politicians, let me put it that way, yen politicians I want mpotemu ha edie ni wo mo ye no meme de ma kire ma dwen onso so adwen kire ne sen ebere ne so ebia homa na tum no abam Fridays ya na normally yen time ya homa ne ntum but on these two major issues finance minister so could ready budget, don't forget. And ya these 3 issues no ye bia homa na tum na afi nso watumi abwremu ebi na ya toa so mame mfa sedan koma boafo ye Light Farmer Limited ikra imu na no pay and I yeso mo kwan sonko so Light Farmer edi enuru akese mienu and wode aba abonten eso or the Femiblex syrup and our de NBF gingiva gel and so the aba abonten so na nuru mienu e kambo mu a manipa ho to ne pa identity to set Femiblex ni say ne ma ne de e ma no a mukọ efichira mo bre bebre no e ma ne bi wokra mo ntumi nkọ efichiri be bosumi bebre ni ntumi enkọ efichiri a oba yare kese wo se wo hwe na wo yifiri ho emogya sufin wo se nyankopon hihye mu no epie ba abonten na wotimi nya wa ho oden we no nam so ama sisi a wo ho aye dene de ama wa me kanfo Femiblex syrup no ene de ama wo se won saka bia ebeboa na saa de ni nyina ayi de afiri ho no mo de ama awo be wo bi onsew nom ne wonkumafo a
wɔn atwe ano ato so a wɔn tete wɔ no saa deɛ ne nyinaa bɛbɛ awie ama nso so atumi anya nigye ɛwɔ awareɛ no ase san sɛ wɔbɛwo mma bebree ama nigye ne asomdwe aba wɔ awareɛ no ase ma me nkɔ ahoma no so mmra me ba me de NBF gingiva gel no nso ɛde bɛka ho ɛde ama wo yɛne yɛwura Patrick Yankee ɔyɛ monetary policy analyst ɔno korɔ no asan yɛ finance lecturer Regent University yɛne ne nkɔtwetwe nkɔmmɔ yɛwura ɔtie nkan kan fam sunie Maakye ina ampacho mejemoso na bibia bɔkɔ deɛ ense anya bɔkɔ sao na velende nyame wɔ hɔ nyame wɔ nyankopɔn kan ho nti sɛ ne atie bia na ɔngu yɛ anim ase okay Endra utumi monitor finance minister wo initial reaction is saying mina it share with TFO na masan chia mo na di na pa mo ye bi se mo na mo kasa ma Ghana fo na ti ye koso ne franka enye kra anura 2023 budget ya yura Ken of Yata president of parliament no ye hwe tie bia bi se yadia enyama because ana di adwuma baby anti etie na wo hwe budget na on se Ghana no ye wo problem kese pa 2022 so you see am right mu a very difficult time until now 2023 budget no fiscal policy eba out na yenim say hope bi ba beba na amagana fo no a ye bre no ye nya ni da so bi wo budget we mu but pushare ya the budget I describe the budget as a hopeless budget in a difficult time. Oh. What to do and Kabomu budget you? A hopeless budget in a difficult time. I didn't think I'm a cancer. Inchachemu. Yemauchemu. Ethiopia, Patrick. Yeah, I was cancer. We are in difficult times already. It's not the budget statement, not a fiscal policy. No. In Serbia, the policies be baba. Nama Ghana for nya and it does so. And my problem is a woman. A swati. I share budget we are. Budget we say our revenue and grant total revenue. Budget is all about revenue and expenditure. You see, Kaibinya, na sena yebesa spending scan. It's all about budget. Yeah, the policies are back. You say, baby, say, and the abwa. Into the total revenue will stand around 144 billion. My expenditure and so will stand around 205 billion. Now, you hear 61.5 billion. That they are kind of revenue, no, and certainly around budget in a difficult time like this. Now we're running a deficit of 61.5 billion budget. Now to say any that should be any budget in 61.5 billion we know. I just say kobo bosia. Ye tunya finance budget no. Nya unim say bosia boy ya na dia aba problem we mu. Excessive borrowing no. Na dia aba problem aye wo mu no. Excessive ye bosia. E was say interest. Most of the bosia na ye bo no. Foreign currency. If you see a Sansika dollar, maybe Kutia, the interest, then a principal. And most of them are a bond. Bond, no, interest, and no principal no concurrently. Then you only pay the interest 10 years, 5 years. Every year, you will the interest also, no, which interest also. Now, at the end of the maturity, no some Kutia principal. No. That's a buying Sika and Kucha principal now. Or sometimes with another bond. I will see both said you know the chair. Today be near the car. The 61.5 billion deficit which I say the rest of Bobosia in 2023. The Bobosia around or even more than 61.5 billion answer. It's not running a budget, you know. It's a problem when you say excessive borrowing some Bosia Bono. Mr. Kana, I will say put your interest payment, and the mark is see the new depreciation. Borrowing, is a factor to the depreciation of the city.
the precision of the students na the other problem we in as you see I'm not say inflation rate and 40 point something percent, 40.4%. Food inflation now 122% because of the depreciation of the currency. You know. Another now we're running budget in a difficult time like this. Now I was running a balanced budget and not a deficit budget. You see, almost 144 billion. I don't think I can say you best spend it 144 billion. Now a few deficit like 61.5 billion. That's not a bubble here. So they are sure and at the back. Yeah, they tell me, no, can say inflation across so and my medical kind. Food inflation at 122%. Also increasing VAT by 2.5%. VAT here, VAT consumption tax. The better goods and services be about to be the 2.5% rather so amount. Already now we are in difficult times. Inflation is clear. See what to VAT in 2.5%. Who the total VAT bomwa and I'm almost 22%. So quarter the end 200 Ghana cedis. Some I calculate 44 Ghana cedis account the amount of Konakutia because of the VAT now you're increasing. Now already now you're price of goods and services across I assume. Now you're in a budget where by the I want to be at the beba. It's also the I want to share the air by the now I hope to bang and our budget in him. So notwithstanding, say we heard the 7 points buying so the be Juma. The major focus ne say I was saying domestic consumption no and I said niema ye wo yen ha no mo no bebre no a free yen Ghana ha enuane a ye die wo se bebre na free Ghana ha niema ye krade ba bebre ni nyina ye be kate down certain imports na yetimi ahwekwan ye befa so a yen local production ni mum ye be pejam eno no nye proper alternative. No. We are looking at the holistics of the budget. Say your revenue be saying, your expenditure be saying. My expenditure is too much. Into the answer and not the back. The actually no say the okay no Beboa. I don't think you are going to run a deficit budget of 61.5 billion. I didn't hear. The okay no say be Juma. They will give you say be Juma. I don't think I can run a deficit budget of 61.5 billion. Yeah, running because of ye nyina ye nim say ene ye international market a big problem wo ho and Russian-Ukrainian war untimi ruling it out. And yankasa so ye adwene say domestically no nka yankasa ye be mobilize revenue and say ye de politics iwura mu a omo kire say ema investors wo mo confidence level kra call fam a say ratings in so omo downgrade ye needing papa our international market. Into when you need to say, San Yamano kind ye jai, na ye support to see I say, or my imagine say property rating say no, and also be beef up in the next year. Yes, support to one more. It makes me sikana deficit budget ya say year running and ka yen we are feeling query, you know, nanka ye timia bounce back. Yes, Sanka, Nesadia, Nanka, Nipapamuno, in budget and in the Asudu woman. Maakye, I can say, you bring 144 billion in there. You best spend it for 144 billion. Now, a channel, you're supporting my buying. Now, you have excess revenue there. Now, I have good news, am I? Now, I have surplus budget. Now, I have good news, am I? But the budget itself, no, you are presenting no say. Extra say, you have a bubble here. I mean, I want to move on. But say, untimi soon rule out Bosniabo from a memo factor. You can. In a difficult times, you can. No, if you say Ubenya 144 billion. If you say Ubenya 144 billion, I didn't say when you saw no, and run no mine. I didn't talk about the stadium because previously, Crampono, not also to budget. Now we were looking at a revenue of about 100.5 billion. And you said, I see you bring 144 billion.
I didn't know say some about stadium town. But what activities here because or mine move before you become Bosiano. And you see, sorry, and Yakobo Bosiano, where Juma baby or how was your answer? It is true, but Minia, you were maybe and you say, you almost say your Bob would say your own back side, I want to be bread. Is that when you said it's Tiano, for instance, an Agatha admit say, we don't have access to the national capital market. In the segment, 1.5 billion, we'll say the bond. I was saying your bond a domestic borrowing. Yes. Now, when you mean domestic borrowing, so domestic borrowing, it will be through a treasury board, no one count on. A treasury are buying that compete with businessmen and women. We're gonna hand no. Now, individuals that the almost carry a map buying. A bank that banks will not give loan to businessmen and women. If there's something called crowding out effect, a buying businessmen and women are coming. The vast businesses will collapse and the unemployment will cost. The bank says a domestic borrowing. The effect is serious. If there is don't say you are maybe and you say you are maybe and you say but all the time now I say that you person about CNT now you may expenditure now for sorrow now revenue no say ina say na working say you aggressive yet pursue revenue mobilization we can get enough revenue without bosia look post baby so after general report on the back the case for baby but me no can say what you go in next 6 months to come you will be a supplementary budget. No more can say revenue no crown no can say you be nya however expenditure na e dey about account into we say you even borrow more than the 61.5 billion. What I say if there is a hope to be or see a budget there is no hope. I see. Look at that. At the inflation, I don't know about you. At the amount of you, price of goods and services cost through. Now that's not cost through you. I'm not can say. Yeah, you see, budget and say you freeze it is freeze employment. Yes. Now only my own said the beba. Already now unemployment rate is very high. Now for freeze employment, you know. Okay. Hope ben ma me no. Okay. Enti yes, yera Yankee de ebe ne se Nyankopon ya admo za fe rade no aba. Nti ebedi hu nkoma questions ni bibiro ho no mo ebebisa o naja se ne onso wabotre chirechire mu man de bie why ne sa de mayen. Ene de ye de besi ha na Monday ya san ba wo nchen ne ebebisa questions ni bibiro. Ya hunu se 11 mpo 1.5 ne ye 5 na firi aka 1. En ye hunu se sa threshold of 100 cities ne nso. And also so yes ye ye firi ho. Ubetia e-levy, yes. E-levy ni buy me sanka yempese hia for no etua bi. Nti no one over standing 50 Ghana cedis, 100 Ghana cedis, 20 Ghana cedis no muntia e-levy, muntia tax or mumo a transaction so. But you see I'm no kese according to the budget no. We send 1 cedi crowd. Ubetia. We send 2 cedis crowd betia. Nti ade ahon kire e na be sanso de aba. Super. Enti nyame adoma Monday e beba na ye nyabotre ne ya san di nkomo na kwa akiri ye da se papa. Sa. Nyame adoma Monday be trust. Yate ye da se bebre. Enti yani yera Patrick Yankee, monetary policy analyst, or science finance, or your finance lecturer, Regent University College, and no one crying, and no echo-born komono. Yankopon Adamo, this particular issue, Monday, throughout Monday, copying Friday, the winning budget in Ghana for ye be shine papa and pending phobia was ye be so bisa among 7 so ye be come ho near to me ebisa de ama wo mo into the answer ye kwen say 40 pages into weekend we there weekend we na ka say adwuma wo ho but still ana wo si ye tumi miemia ye ho ne ye kenkan budget ne te ase ne ye tumi di nchirichiri mu ne de bro ye nti ba bia ya kan de aduro no e ho no mo na ye di ho nkomo no e free Monday kono so ye beto aso e de ama wo sima no aduasa enson e na agba pa no nkron ho hye ne nso Maakye ene dwumedie ne din ene de di kan ya wuti a edin a da dwumedie no so no
mepacho and then so year November ne de to so aduonu 25th November 2022 kakra erade de ye kono de yebetwa ode yebewie nso na megusu a medi light farmer ho adanse e de a kire light farmer de ndro mienu aba maka ba ko ho asema kire o eno ne ye de ahia Femiblex syrup no eno ne ye maadia e ba ye manual so sanse boa mo pa ba ko a ye de ka ho de ama o eye NBF gingiva gel eno no e boa wo e ma wudi asumunkomo mema no onanum wo nka no so pepe kisie ma bi bre ewrade hunu momobo na sisi ade anum kankan ye yi afiri ho kaka ye yi afiri ho obu also otwi ne sia na ne sia chi nam ne tu moja ye yi ni nyina ade afiri ho ama ware aye dedede nti utie me na wanum e won kakakra ohome a ebon mepa chew Christmas yi o ye hampa no a eya afa enro mienu bi hyem bi Femiblex ena gingiva gel no fa hyem na fa kokoyi obi adoye na obeda wase pa Light Farmer Limited na di ndro mienu di aba bonten so a abusia wo de boa adehye Food and Grass Authority ade atum eninti wiase afa na nyina da yetimi de aduri e de kɔ no mo mepa chew drugstore bia e wo Ghana ha ubowura mu a Femiblex syrup ena gingiva gel no ubenya bi wo ho mepa chew ebia na din na ne boaye huhu bi di ama wo a form number yi udru pharmacy ho a na wafrɛ number no aka kyerɛ wo se wo pesa wo de phone ne ma pharmacist no na wo mo aduru ni din kyerɛ no na onyi bi mfa ma wo nti ba topic number no sisi a 0542 92 9628 0542 929628 and at 0244 661941 0244 661941 o fresh number no catch me say wo sere wo omomo na to aduru ni bi o mbebo pa Hector International School when 60 years na the 60 years anniversary no sha se yakopon yadom a edwo da ye di anim ya atifia sem 60 years of life changing education imparting the next generation. Monday no ye clean up exercise wo musiku mu home siesi ho nyina ma hwate wan brother ebe 29 ye career day and a traditional day. Career day ne traditional day ne say ebia na kwada no pese daache oye nurse ni mo be hye ne nurse atade o pese yo sra ni wo be hye ne soldier fo atade o be dress ne kama na wo de na ba brother kro no so master and a Miss Hector bekoso ye wi na de anije de atro so e de amamo kama pa Wednesday ne be 30th November eno no ya gu kansie ne de hyehye so ye wi na de so adwen hwe quiz no so aka ho ade eche ya woda December 1st eno so flow to kesie pa e de hyehye so ewo eye achim odan mepacho ye be hye yen anniversary t-shirt no ne a share blue jeans any sneakers no we looky sporty now the atiesi kwan so ene Hector all the way if you be December 2nd homecoming na busia homecoming you know old students ye beje ntete wo ho no mo nyina de o mani kire ho no mo de o mani munyama beta adwumadi enu achi memene da ye 3 December ground deba ye nyina be hia na ye de nkasa kire ene abasobode adwumadi ahyeche so obroni speech and prize giving day eno so be koso kama pa ye wi na ICT lab ye si ne kama no ya pa ho entoma titira ni di madwumadi ye yewra lawyer Charles Owusu Juana old student 1972 year group no na okahu bi tisi ade o ye founder any chairman the Maakye San law firm na just wababa ye mranim ni kase Hector ne tete no special guest of honor na akua santewa otoso miensa kutoku ba ahema no oba ahema de nanim nyamba beta adwumadi no achi na efefe no achi honorable yaw osafomafo senior advisor edema president oba Dr. Grace Bedi Akonya Kane abanko ntabufo panyini nei oye National Development Planning Commission no wo member Honorable Alexander Kwesiakwa achim dam rashibidwani Honorable Victoria Du enso Babrem Central yen chief executive no Krontin Heren so de makutuku man